So I'm not a Kramada Bojim, Major Dear Frusania. Original, the time of continent empire, and I was a Bonaja Dijagu. That was a show when young Pujawdin, and you can say, come for what 2 million one day in the ascendance of Iwan. So now, personification of 2 million was in Woodman Doma on Concord, the Missing and Senasa, 2 million attention, young one day attention, and Pujadi Boyan in Finibon, Dini, Refinamo, the Nimano Subi, Yawashia, on Sansonia and Mosubi, and Cassandra, the Master Nayasa. For Bomna Damania, the Celebia, and the few can come doing a bomb. Amen. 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 Yes, you can send me na me pese you didn't come on. Also, so nipa na wiase Japadie nyina. Mark 26. Na ohwe ne kra e dem faso enubini. So nipa you can answer. Mark chapter 8 verse 36. Verse number 36. Na se nipa na wiase nyina no ohwe ne kra faso ba enubini. Mark chapter 8 verse 36. Sika FM 89. Sinipa nyawia sinina na ohwe ne kra mfa so bai obinya sedi padbe masana kra. Odasi. Wutre nsem oya. Wiasa me ba ye nyina no. Menya adan. Onya kas. Wiasa Japadie bia manya bi. That's it, the cry for the Mensa. And for so big. So, and for so neat, we are saying Japadie and money on my dear. And I was saying, Nipa, we are here, Nipa. I said, show me who you papa. So I said, we are Jesus Christ. I can't say, one taking it serious, Why are they say what cousin be keke? Go. I will bring you. Anybody was asking you now, you say, the Abama Hoto. I are sitting on Yoma. Sani, you know, the bill. You say, Seminia, yes, you know, I did do a woman. Dia na just manya Japadie. So nya no kore. Asama Awurade Yesu kan yo. Eto bi bia metime dadwere ho. Wangu manimfo. Obi tisata loss. Pa grant. What is say? Oforiata no manimfo. Obi tisa. Sa opening. Womanim for Busianum, a frifa, a champonum. What you say? Monsieur Dr. Kwame Nkrumah, let me show intellectuals. Mama, a good degree, now so on DMP. What you say? Anyone, to be by yes, or Mabas as you know. You need to say, yes, you are dying. Never. Adan as a dozen to talk class. Yeah, a Japadia can submit to talk ships. What do you say? Michel Japadia can say, one nonsense. Obi Coco, you're the tractor and a Kofako Koni Fleet. Or Baba, I want to be through this one. Coco more than 200 acres. Would you tell me what I want to? What you say? When you know your pa, when you say Nipa, I need a crowd baby or you are back. Then you pay your mom. And I pay for a Bible, yes, in our account. Jesus in our account. Now, your name come on, Osanka 4. It's a new Osanka 4 2. Pesa ibiena moshana yedim komo kakra bi adofo so onya duane di onya taade ehye na so wo ba bi a wodi utiri to hawo pasemo abiri nyina no gere se
okra benya nkwaji. Amen. Dabi wa metimi bisa me wo se. Wona sisi bantima dai. Dodo esa na ti ase. Wona sisi nhia so krofrom. Fori krom. What you say? Dodo esa na ti ase. Na me ko kwada so. We kwada so krona. Kwada so nkramom. Eko bola kesiem. What you say? Ene kwada so area hono. Odu ani fa ho. Wona sisi adana o bebreni ho. Eto na so na moduma. Oba sa dan bi o afa na yesa twitwam. Eye ni ye. Obe ko na wa na sisi ya no. Ekokora ntias. Yamu sase. Adana o mo ye yo mo di sisi. Ani adin ban. Ani akoma ban o mo di ye adwuma. Enye sika di sisi. Na yamu sase. Wosida na wo honam na wankra nso. Anana pai. The person come here dim. We are badwe majo. Obi ti se Solomon. Onyansani Solomon. FM 89. David Banono. Obeya ni pa ni antunufo. So advice na onfa. Cause we who say we are very wise man. Nice. Sanso na natie. We nyansani. What is your bisa nyansa enya? Obompaya bisa nyansa enya. What is it? Nyamina na dodo obenya sika. Ya hodie. Na obi asande na yibi. Se China ni o se Korea ni o ware ma 36. Ano wa woman ni na no mbro be 300. Solomon the idea, a man 1,001. 1,001. Oh yes, because of Onon kwane yiri enye kuro baako. Onon kwane yiri kuro baako. Ansana ne ma anso be kuro baako. Ansana ne nana ne nso be kuro ko. Bana nana nkan so anu so be kuro ko. Don pa Solomon. What do you say? The person may catch some trouble. Ninkomo bini ni nsembia. Okwari ya. Wakafa wanoa ne bra. Misrao. Emelu yase endane o. Emu akome nkodi sati. Yombo esena moje saka wan muntie. Efutwe we koma mo. Nipa me di chebio. Asasu we so. Dia obra pebia no anya odia. Obeje mato. Na dia wa mra ba fasa no chefa. We so eye huudie. Ene dadwene hu. So nipa anyone ko won kata so. Edu a wadi enti. Yase mo na. Adia so wo fo nyina ada no. Se de be ya obenya ka. Se de be ya besidan. Oba petro kumase. Anante keke onada. Inti so betimi age so de nsa show. Na de wi show. Na de masam ka ho. So ade ase. Betimi aboa wo. Onam na wokọ na oba. Anso de obra pano. Oba jama mo bi a wanne se ne chafa. Enye nyanso. Nyanso bi animu. Yeni. Aso ni pa da na sanko odwene. Wodwene se na na konnu wowai. Wona se abusuafie no. Na huni se wahu. Asa abusuafie no se ho. Wonu amu se wi amo. Enyi sika broda. Amen. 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 Come pump position da. Amen. Asamba na me ka kire mo. Masim here. In the young boys, malam for the can say posters, banners in posters. As is was the Jessica Group. One fan come on off as if yes. Don't go there. This is a say. So Nipo or just as usual. And the real cinema Japadina. So in there. Now shall I walk? First obey. No.
asem o e yenti Solomon komo Sika FM 89.5 Osanka 421 Enizia ne adwuma ye adewu Enizia me call 5 me call Genesis Night Club me call the sign Killer V Hotel that's a Vienna City me call Jimani me call Dinima Renam what I say no make it shabby many people say me a bema Jimani and not there I'm a pay me no matre and a kiss one and you ready another ketwa me Jimani Ujimani yenti asema wakam osia media ni adwuma ye ani adwuma ya duhu so for yenti ani je na anya adwuma nsonya yo shahodi odi ye wadwuma hodi odi ye okra ho adwuma dia mani nya no what you say sha ahodi ani ahohare odi ye adwuma de support honamwa ho na tra abro no hodi ahodi FM 89.5 hodi ahodi ye okra adwuma because of materialism di obeti American yes but I want to call you or say or compare the abefie so benya car obeshi die obienu obeti na ka tell me say or America or Germany Italy na the botan so ko yesu it is never true when you go no si sabo Omompa na menko taxi ba me so taxi di obenya Fantastic abusiafie no ya tena so kwaku oni tuafie a o ko de dawo ni ba huachi ya ni da so aka no what I say oni so try ekoto nti ko no ani kra ni kra Abrantia the stars wanna go university now Sukuma wano na maana ne papa ne nuanu mutunifu mama de na wie da babu afie oni ani da so aka abusuaim obi anya krachi ni da se kukuta ne to what I say and the university no what no on top purpose to save the show or time to study accounting or time to study accounts what I say or any science always in the nurses in show but the can quite like Petria quite the young boy at university when you start your demands well the question I hear Sika FM 89.5 what I say and the school that's when the early education show we have a lot of flour any party me from Canada and no one some na won kwansom kura se de wa betimi control and then when you hu papa o chira no hu no hu bio na futi amadema woni se aba nkasese amen na se shoba bi adachi o kira ni padua na beko amen so kontia tira kwan aba boa aba jema wutie me awiye bremu ni me katsamo FM 89.5 ebi ana ye soldier ni ebi ana ye police ni ebi ana ye navy ebi ana ye the kind say uchi plane me fonti amede ma wo fa babua o je me so amete amen ti asebiri shisha baby akra abeko so me kasa mo edit the politicians sha na na Kufuor I'm not against him against you nana me sha mama listen and listen good. Ghana na mo some Ghana Ghana ayi. My idea, look at good ideas. But the name of Kuma Mudia, when you can yam kram kwa dia ho adwuma nso. The only biano, some mama Ghana ye glasses nkwa, asase ye glasses nkwa. Na quarter with the gold ye. That's a man you can't touch your word to ma. We are useless. I'm not against him. What am I saying? And the strong move for Boris.
listen good. Listen and listen good. Look at your age. And try to calm down and take Jesus Christ as your personal Savior. What was your? No travel best. No idea for Ghana. Yes. But that idea, think about your soul first. Amen. Amen. This house you know okay. This house Dr. Hillary Mam okay. What you say? This house what you say? Kojo Barebu okay. Mun trust na mun nyane. All the keys and do him for no. I don't believe I know me boy for me. No. A foot to another day, man. A ton of your own, the councils of elders. Because some people to say, Yabaka Hubi. All I put another from a bill to say, because Yabaka Hubi. Because some way, I'm not trying from work, Massy. When you're in Pachiri. The whole Ghana, American soccer. That's okay. I am the most useless person in the world. Amen. Amen. What I am renting, or showing your body. All of the come Christian. What's your job? I do. A Germany and Nigeria, I do. Amen. Just somebody. The person you need to think. We are running mate. Adama NDC. We are running mate. Adama MPP. Pakwasim running mate. And told you the question. Fine. And yes, sir, you assist for the president or next president. But I said, fine. But I want to ask you one way. Who will be assist? What I said? Now, can I answer it? They come watch you. And the one you need to be so blue. Now, one tree at the and do like you need to think twice. You'll be a junior in the movie. What I said? Something can was so bad. 89 for kids. And I trust you. What's the media mean? Now, a bunch of the car for some of them, a video. What did you tell us? Okano, no more Qatar, no more Kuwait, no more Lebanon, no more Germany, no more China, no more South Africa. So far when you you can say this, but they are all coming, and then on uncle. All to me, money so far where this can be and so now on uncle. Who shall also? Oh, God, I didn't take it. What is your aim? Oh, God, I didn't take Kuwait or America, Germany, Italy, and Belgium. I'm so ill. You know the first time, we told you I can't see my okra. So me bumper swimming young person on my crown. When you me crème for who dim. Always unnecessary things. Some Neska, some Sudan, some Babel University, some Kumpawari, some Nayrepa. And no one. What I said, the catch a nipple. Yambo. Don't think I can cry. Or some kind of Akuma Musabra, I'm in furniture. No. And do I say, Nigeria, Julia, who would be a Jimmy Nipa? A Saya Juma Suhazi. Where you Juma? And to know what came was him. Kamakuma Musabra, I'm in furniture. What I said, so was a classic. I'm
ɛna ɔkaa n'akoma mu sɛ bra na memfa anigyeɛ me nsɔ na memfa anigyeɛ me nsɔ wo nhwɛ mehunu ade pa wata sɛ ne nipa dua yi ɛnhunu nipa hwɛ ne nso yɛ ahudeɛ sɛ na yɛ ahuhudeɛ o mesi wɔ sɛ leɛ sɛ wabɔ dam Solomon no wɔsɛ mebia na no sesedeɛ sɛ ɛyɛ dambɔ ana mesi anigyeɛ sɛ deɛ na wone ɔyɛ bɛka sɛ obi sra ɛyɛ anigyeɛ ɔyɛ ɔsɛ mesi anigyeɛ sɛ ɛdeɛ na woyɛ papa makomam sɛ mede nsa bɛhyɛ wɔsɛ me honam mepapa mako mepapaa mu mede nsa bɛhwɛ me honam sɛ mede nsa ɔbɛkyɛ me nipadua ɛso na mede manyansa akyerɛ mako ɛnso na mema wiase nyansa kyerɛ makomakwan nso nkwasasɛm mu akɔsi sɛ na makoma yɛ ɛyɛ mu ɛsɛ nkwaseasɛm mu akɔsi so ɔbɛhu deɛ yɛma onipa ma a ɔbɛn wɔ so ɔbɛn wɔ so ase wɔn kwa na dodo ɔmpam na dudu nnwuma soso akɛse adwuma na ɔka anigyeɛ no deɛ ɔde nsa hyɛ no ho anigyeɛ no deɛ ɔde mma asɛm ɔka sɛ ɔsɛ bra memfa anigyeɛ me nsɔ nhwɛ na menhunu ade pa wata sɛ obi ɔsɛ na mema nyansa kyerɛ makomakɔ na mesese ne yɛ sɛ ɛyɛ dam wata sɛ ɛne ɔse wɔde sɛ ɔsɛ mesensɛreɛ sɛ ɔbɔ dam ɔbɔ dam 89.5. ɛne anigyeɛ sɛ adeɛ yi na wo ɛdɛn na woyɛ papa makomam sɛ mede nsa bɛhwɛ me wata sɛ ɔtra ase no afei nsa na ɔde hyɛ no ho ɛso na mede manyansa akyerɛ makoma nti Solomon maame advice no waka kyerɛ sɛ meba meyɛfo ba ɛmfa wahoɔden mama da bio saa nneɛma ne ɔno na ne maame tu no fo ho sane mmaa nsa ne maa wa nso na nnɛ nsa ne maa sasiakyɛ mabusam no ɔyɛ bɛka sɛ Solomon akeka ne maame afotuo bebree wom wɔsɛ meba meyɛfo ba mebɔhyɛ ba ɛmfa wahoɔden ɛma maa wɔsɛ bra na memfa anigyeɛ me nsɔ nhwɛ wate aseɛ na de pa na menhunu ade pa ɔyɛ ɔse ɛmfa wakwan anyɛ deɛ sɛe ahemfo na nsa wahene sɛ ɔnom nsa ɛna nipa titiri so ɔdi nsa de n'akyi na wanoma no werɛ firi mmerɛ a ɔno ankasa bia n'ano ahyɛ nsɛm ani wate aseɛ because wobra wobɛdane amanehurufoɔ nsɛm ani FM 89.5. nsa bɛɛ na de kasa wate aseɛ Solomon maame ɔhwɛ Solomon saa ɔsɛ nsa ɔhɔ isolo ɛyɛ fɛwdini sɛ difɛ wo na sɛ dene yɛ tɔkɔpɛni na atom ntentam a ɔsa paa wo sɛ woyɛ wise man but ne woada stop yɛ gyimi sɛ bo wɔsɛ na ne nansaden no hɔ na anom ase nsaden yɛde ma deɛ wasɛe yɛde bobesa ɔde ne wura ama deɛ no werɛ ho wate aseɛ wɔkasa kyerɛ Solomon sɛ ɛmfa sadwam wɔn a wasɛ wɔ honam mu na sadwam ne wɔhiani kɔhwini bɛdi hia kɔtɔ ntoma foforɔ ne na mmerɛ a waboa wo kɔ faafa no ɛde ntomago afra wo owie wɔ se tie wo na wo maame na wu gya so na sɛ wo na baberewa a mmerɛ ne tia ɛmu na nimtia kɔntɔn owie wɔ sɛ hurusia ne wɔtere ne mu agya bɛdie na deɛ wonya nsani no n'ani gye ne ho ɔbadwo ma wotie me nnɛ mesrɛ wate hwɛ ne woanyɛ sɛ Solomon amen wogye me so a mepɛ amen papa makomam sɛ mede nsa bɛhwɛ mede nsa hyɛ me honam nso na mede manyansa akyerɛ makoma kwan wɔsɛ ɛnso na mema nyansa wo ana akyerɛ makoma kwan nso nkwasasɛm mu akɔsi sɛ no ɛnɛ mmeranteɛ aba mmeranteɛ o mmeranteɛ mmeranteɛ mmoasɛm akɔbihyɛm maa kyakya wotumfo a ɔnte ase ɛwɔ sɛ Krisla na atwa mu wɔfa ways and means ɛnya Krisla ntobu kura na wɔnyɛ ɔno wate aseɛ sɛ sɛ Range Rover ɛna wɔso yɛne papa ahunu bi da bɛto wate aseɛ I'm not against it sɛ wɔ sika amɛntɔ ɛneɛ meka ne saa my mistake paa na wɔfa so no nyɛ but listen why ɛde ade na haw ɛde ade na haw deɛ yɛba nyinaa no me sɛ ɔka nsa gu bu a ɛnyɛ ɔde abio ɛfiri sɛ wɔ me a manyina duru sɛi mewu sikani a wɔwu ne yɛde ne Mercedes Benz yɛde no atom
ade nyere kuru atu fam ebiashim pass ma no use so can't take million kwano adaka ya ntabo ene yakobo bona design ebiashim yenya do see from kwa ya sa wa ho no na design ya no brother na wa da so japade ebise obusuani mama yan trust me anyere wati yo and trust but for mo tiam nyina no o se sabade amukra be ko o se shawra de bra o mamu kuno amen yes I obaba tawra de ho yes I bet you free yes ni mo ni ama ho yes I bet you yes anani o ma ho yes e so be dokodu yes a ejinya nkoko do Ipoko America buy no. Opake ntuma. Mako market 10,000. And a year. Odi ntuma papa bi. Welandi o pani ko he. Epo. Eniema. Stress. O akonto de wa to be. Well to be. Original as on nim. Anya adwata akonto funi bi ni. Na me say. Efie bia. Ezu akukuresi. Yeti wa akukuresi hono. Ebi ndom tukwan. Ebi ndom tinamo. Yandi eshebele. What has he? What do you say what tukwan wantimi an minister? What did Jesus buy? Nandi ane odi gani pabra Canada. Abusafo. Da bi na funi pe dia mo. Anda o kira bi funi pe dia no. No ba ba jump person me ko. That day, I been moved not catchy. So go hospital. Let's me pay Jemo. I'm saying ish. So me pay Jemo. We are a hubio. We are a jata mame. A jata mame. You call hospital 20 hospital. No many at that time and I know Jim. No book on your JD. A J. When Jimmy can do so. Na me shama mi sana was said I said no my refer me said the say ya the car ni pa bian mo tio me person me come be sure my danger pen my who ni pa don jam pen abusia come ya mi the bio yaka all the case me every way prophet o ko je bro na de be prophet and kase kwase wi aka oda na on kama tanfo the tanfo no wo what I say the tanfo no bonsam you pa yo ni abo some sacramental ne mo isra kana na wo pe na mi adom wanya bi na wa drone wanya bi na person sisi dan wasi onye sika gu bank eye fadro ni urade command sami ni wa be fi won so na o kra ba ni urade dia wadi dani bi amen kra amen osan ka fojo wasisa metamo yaso na me nyuma so akese so so no no na me nyuma so Mrs. Adan. True. I don't know how to be. What's this of me? Billionaire, some. Maybe a billionaire, my boss. And I dine with you. Me wa dine. I'm a runner. I am who can fit. Any dynamics. Be reading animal who be the original. Reading animals and a crying in your media. Fema me ra start who what has he the person the strong as you can be people respect you what about God your photo so I sorry what about the creator you are born so on a pay you know can quite you the papa suffer. So when you want to have a deal software guy, they are sorry about what? Then why you bring good Juma? Many apostle, materialism, until I buy apostle, better step down. Amen.
kese. True. Na me yen true. Efuo. Any fitifuo fe. Any fitifuo. Oya adwuma Solomon. Fitifuo fe. Na me tete mu nua eso aba. Nua basu biabi. Na me yo nsu atale. Oya atade lex. Na me di mu nsu gugu. No di mu nsu gugu. Fa ni nyina so. Nyankwa ne mfunu. What I say? Israel. Ebusuakuo bia mu yiyi nkwa ne mfrafa. Nfie ni pa nso won. Nfie ni pa de ho Israel ya na dia. Eso nya ne nfie ni nua kokoko pesi ni wana wo. Unam from kukonem koko dabo. And confirm. Onyata wa me di nanim. Eso me boa de tenisika. What ayo? Oso de sika no boani. Ni ahemfo. Get out. Nisika. Enisika. Ni ahemfo. What I say? God ni diamond. A boano. No one akura me many Papa David. A boano agu. One am know. Nani Papa David o. A boa gold na no agu. Odi go on try. What I say? One Solomon na dia no. Skin brother. To go. Amen. Obi wa say wose na me boa adwete ne sika ne ahemfo ne nsase so da mudi na me fa baby aji bribe ne ya ji ame ho ne ya deba adamudi e bribe bia ya ji ni Israel bia wo ji awo de bra mi Solomon na si mele ma ne ma nyomtofo ni what I say wo si nyomtofo call this mele ma ne ma to no mano wo de nye si ni edition wo na nya cassette life bia you pe mi ala the call the cemetery nyom to for na start di nipa ma enigide ne what I say and now you meet ba wura ya ho ni asa baba ya ho tire Solomon na ni anti what I say ni hiro no bedre na me yakase me ko so mesin wara wodi mani so sadly kase asre ba bia ne kra ba ya ba edeko nyansan so woni na bibiara mani hwehwe na man kame adebia na ni boss wa repene man kame no mensima koma anigye bia kwan na makoma anigye enti se Solomon kodo so abehia ohye what I say ohye Solomon kodo so abehia boa ofai kokea sure so when sibia no kwai what I say when sina koma anigye bia kwai na makoma anigye ne bere nyina na koma anigye so okay what's the brand name for the German show that's right for the Nigerian na yes adoma yes na medane mamani mehwe menuma me nsayo ni nyina ne bra me yes nyina na hwe ni nyina yahudie what's a friend mu nsa sani nyina yahudie dadwin ene dadwin hu faso bi ele ni nyina ni baba akofo wadwire tade ho je unyo okay ni baba akofo wadwire ntro ho unyo okay kula ni baba akofo wadwire ma thousand ho ono wonna na no ho ni baba akofo wadwire ne kwafo ho waje ase ni baba akofo wadwire na nantwie ni nwan na nkoko wadwire wo ho sani pakure wadwire the whole Israel and so at the same time wadwire wo no so ho oblay what's a dadwire ho so bia ni so wiase na medane mani se mehwe nyansa ne adamo ne nkwase asem na so we say o say for what no no adro the chat no so me hwehwe nyansa ne adamo obi a wabodam ne nkwase asem na ne nkwase asem die no ni pa obeba o ni chi o jam tire nyansa adamo obi a wabodam na ne nkwase asem o da na ni no ahwem no mo se die nyansa sitie die no ni pa no de se obi a wabodam damo esitie eni obi so wodi nkwase asem so esitie na o hwehwe no no o se na die no ni pa obeba o ni chi ni ba ye abaye de wa ye ni tisemtire de o to se hwehwe nyansa mu no se tadana de obaba wa hina chi no obaye efrika tentire de dia maye ni na no entini pa bi ba obetimi na ba bi bi na vinya zika o afa wa ba kasam bi o se
na me unisem kwase na me unisem fa so wonyanse mu sen kwase asem sade e han fa so se na esu de what I say what I say no so no but do kwase asem fa so wonyanse mo what wonyanse is talking about Christ and fa so wonyanse is sen kwase asem oje me so amepe amen no papa no o so ahini abai and then I will we are sick. The old penny now be jaho. The old penny now be jaho. Ninka send that juma. But the more come could dim. The Pachawacha say, Princess Linda de Cron, over your crown quadri wedge. Pona Kai was a Bomodina your crown quadri wedge me Timothy. For Sonia of the poor. Sure, I hope poor for your crown quadri wedge. Ebushafo sankawa di daso wa Kristo man ke yenshira sankawa jiri yaso ho na ro akoma ma Jesus Christ an ke yenshira the film actors omo film actors omo ni evade ni asem no time to service God actors no always busy ada ye twa film wa e fitu mu wa se de be obenye sika. Only time for God. Only time to study the word of God. I'm not against you, brother. I'm not against you. I told you, one film na judge me. What me artist film me am ni pa we say nyame wo to me. And so one person when you say nyame no. What me artist film be. Said the power of God is there. What I said, the judgment of God is there. And so no one wants that. Or our church now, no one at all. No, sick and no Benjamin. What I say, I want to say, what is a musicians. But would you like to jump? I will use to be a born in Samanane. So obedient din no bebe TV so let me tell you say asuma sinie amabo ahemani Stella du gani yakuna dunie what you say enoni ade so otojo amana baba ni no na yepe no otojo no want to hear seven show answer is no abushafo Kakrabi sankanin kambio. Kakrabi jumpunin pubio. Kakras sabon se toyi. Wase kakrabi na Yesu abo sanyo no ni mo tu yenyina nyumba sesbi. Eni jibo papa. What I say? Makras sabon suwai. Ako kusiba kuwana bon samana nesna no. Wawu. Teni na monsalo ani atoto ni mjisika sabo yobi so agna kodini sabo enefi what I say oni na monsalo so le dumi so benya sika heri botom ana ya from program ha oto ni ni anu akra so otrasi atrenya msem and the Ghana njofo anyway okay enti so me no program woni mu to ameni muto wala tuma na ya tuma so dem na ma tuma me na be tienya msema sakra so for my time de ma tonyo ma me musical show ko TV3 what you say me de nyame de straight for na pai Yesu Kristo dole jani da jo kram so Jesus at your point prayer ceremony mo fra Syria college nyame show so for nyame show. You can bless yourself. Try to bless your soul. Don't bless me. And now I say, and Cassandra Mishama, somebody sounds to a clan, one shall so. You need to serve your soul. Christ need your soul. That's the one you know, you know, must have swung quite a bit. Amen. And none of them said I was sick. But I won't say my bama, boy, I am you know what can. Amen.